Abusua to say quiet. So I bet no. Yo, Mate. Who was she a bet no? Mate. Who she asked for a mango? Who was she a bet no? Ghana crowd here. Sometimes France see a network normal. Africa da Benny and Quebec Coyenim. And some more. Man will be a me too kind. In the floor crying. I'm in floor fine for the Chikudi animal. Here come. Hello, Ofa. You want to offer Chichikuni? Yeah, Ofa, you offer Sesame. Ofa, Yamia. Unsa kwentu munsa mensembe bre. Niti bi amen free. Ba na ho kyerɛ ne ade ade. Unsa kwentu munsa me de saa ne de. But I feel nyame ayɛ madom. Me ba try. My friend ma me kra san be na otwi mi no ni minya no. Ofa ni vie te sen. But ofa we dey me frɛ wa nye bɔne unse can be an out to me for some time to make at me same Oyaa abrantie na se bi ba onsem a sie bi na ye japade no kine bi aboa wo yin na me for say dey be ya letimi ne wadi nkomo na ma ye japade kakra what pay dem just am mo Ghana fi say den ya penfosi kuntun hwe ya ni nchia na ekọ mitimi nto bi man so ona se be se anoma wu esoro a e ya ne ntakra ba fom je ya me ba fie. Patron. Ntinum patron be say wo si dan mame. To be to asase say wo si dan mame no. Say de be ya e be fie me ne be dimiti ato. Na me mame nso meji ne fodi wote no woni be bia da. Me patron. But me sro me mpese mame bi hu na chire. Yeah, me say me surprising so abre me ho. Of and there's one cause I wouldn't say sad here, but to be anything. Mate offer. Until me drew fie. Na yen can ye na me first camera na if I give you money. Why? Mate pana. Oh, of money also to offer sit here me nya basa na me pay futu. Ti futu otum bia afi na me hu say ese me di ye adwuma. Why? Mate bebre yo. Aya me chia ma me mo. Okay, all right. Obeti me nkafa. Mate offer. Okay, all right. Bye. I think say that's the right thing because Abusuapanin bi no. And the futu so the futu so the year, you know. No, this is the right thing. Director Boma Francis, money fresh. DMF multimedia. Oyaa Suro, Oyaa TV. Present. Enne Abusua. Yes, Asa. Abusua to say quiet. Papa. Hey. Muye. Muni mushie. Nemo muni muye. Monka unu se. Gelena ma hwie ne sa no. Ye di na nwumre eni awie eni anopai papa sugar no kwa asa DJ kwa asa mo ye ne gele foto ankati ansu ni ho ankati ansu ni wona sugar mpo wa nya bi wo penkati de aboso don so kura ansu ni ho yo mate nto ni ho ne fa na e kwa be fa so adi ni de me de me hwehwe mu ho ne mo mamo nya ne basa hwibuguma na papa yi kasa ho be sa mi hwebe ni begu we ne beturo do edinso no guma mamo nya ne basa wo na sape e kom si de we si ade ma fie no abo yan kan nipa mi no do tu bi so do garo e tu do na papa e wa hu tu bra ma mo want to sign e ma se me adu na o na me otu e o me na me wonti na me na ho yin say Attention. Nipa no ko sama. Ade, so nipa ne ja sama. Da wunim. Oppong Kyekyeku.
Oppong Kyekyeku ye nipa bon for man bofu papa. Ya boy. Bra pani Oppong. Na wonim say saa fituo na oyes ye ntwia na edan na ibu agu na wonwiri baabi hu no onye niye na ompa so no ommoso no painting siesie fie no awodi na ni si wo so ma akopɛ bosam betwia ya akora masi so amawo a me peska ahwe nkora wo gime ne me masika wonu abayo nyiska ha na jiska wonim sɛ What's that? ni bana ntwia ka pre Oppong ma ba kokora ne onu Kyekyeku man interest can be. machine ne ba no park na no na me busa ne say wo papa sika no so ode ye dan rotwi ase no so me papa no kura ntwia bi no de no Hey, ewiase ehu o. No bono e de nipa. we fellow nia na kuma eden What a kwakuma to ye. Ye beko. Na enrachi ye me pensio. E ma me suma me ba ma ne ko. Tese Suro si train na so no nso no amanansa. E na me ko ne ko nya fight bi pa. Ye yi ye nwa na nso no. Eno nkyere me se mentumi nko obi. akọ Meko. wankwa na usuro Na me nya ko nya me nya adom ochina no pa. ye mfre nua banka on ye nyina Dabi. Enfo ba ne nka ho. E ma yo hu nipa bi a ye di boni wi ansa ne adwen ho hu sa ade na ye no. Eye anasa nye. Ye nyini si nche. Na de yenko pem so. Yenko busa no. Sese sia no. Woji ye sika so de ye bibi. E ho akonta na kosisi. eni akonta de hu yank Nyankopon kro mebu ya Mo eno anu no ni antomo no. eno anu no De wo mu bia ne behu no. Ni e ma ne ntra fa ho de so sa. Adai. Wo ye panya na wiase ya wo de. na adai Ene san ko tu fan ko age ya dan nyina bobo so. En kan na oda no apie no abeda no apie no abeda. Eno tira san na wo tumi ana. me so ye kwa mo ni nya de ne kasa sa panimu Eni ne de ba ya de. Na kenke kwa. me ye na makona boaboa wo se anopa na mehia wo Mate. ni akọ ye kwa di ni dwuma de Ko akuma to ye. Mentwe manokola. Why? You see my phone. I say, well, we say, I think I change the number. Say, well, we say from the Sir. I say we have more money. No more cassation. Hello. Hello, if I told you see a project in a do and dino. Danny, dear, me go so I may be kama pa. But when you mean, tell me, catch it when I say, we have a pen no. Sana, we know. Sanet. Let them say what they mean. Obia, 1 year. The patron, Mati. In June, let's send it $3,000. $3,000. Ama mi nipa na ya akwaji won ho bank no inti kwaji but say dem ma mi ni phone na maintain nka no e ya me mpe Wo ma mi won ni phone Nini ma hwan Esa ni o ma mo ba kwa ko top on so ni asuma de akese Mate. Hey. Na mo ho ye de. nyame adom ho ye Awo no mo na bi awo okun so mo ba na mo ko. Mo na me blog na bibiri. Okay. Medasi pa me chia obia why Mate you make an it no ma me so be din community. Ya make an to no abefro why. okay all right Mate you. Say me what fast ne ba ko wa Abusuapanin no US. Ye me mo se menya dana sika we de ba ya na me ma obi akoto phone. Okay, the wasa. The wasa ya slim. And then quite. Jai. Me pa teche. Woni mo kwaya teche. Isi so na ya. Maybe I'm on. Before the What do we say see ba na che won sara esa from 3,000.
Masa phone kwa mama. Meye bia ma na be nya asante. Ya nam bia bi asante ni. Ya mi asante a chimo. Bani na on tu de kasa. Fabon. O ka bi ewo mti fabon. O je pa no adawo ma. Empani se gya na dia so. Na nsante ma ye nya ntie se abusua fi se de asi aye no. Ani ma ye wi se ne si. O na mama no ento. Se abusua fi ana be ka ma wi. Enti di asem. Enti e ba sa akontabuo ne nhihye no anti ne. Asem no bi ani akontabuo. Sa ye bi awi akontabuo be ni bum. Sika ye situa watua obi atua ne de ya awi. Akontabuo be ni bum. Ni busa. Yo, ya dasi. Se won se atumi aka. Na mo de nya me kase atosu mi no. Sika ne sai na wuyi ka wona sa na wo pa busa. Sai na mi ya kan de ofa ho ban. Ye mi yi ka ho ma tua me de atua me ba de. Ye me ka ho na se konsen. Adubre. Ya kupon kura fa kwa ma me akonta me sese a obi abesa chese bi aka. Why? Oyaa ya so wanu ade wo fetia na. Ma no so anu sa dia no. Anu na simu sei. Aya asem na mi busa. Sa de sa na ka ho. Anya me di sei. Me fa na bia me de ka ho de wo pa ye. Na no mo anu so aye de wo me so ye. Ese ma no na ji na ye mere. Enna ya de pa so na ye. Manu e de fie. Wo tie de ka se ma na so fa hwe so. Posu nya. Ya de na wo di de wo. Asamba nya. Wo dia na wo wo sika fia sa no ma anu no. Dia na wo. Sana aka kire. Sana aka kire. Enya wadri se wawie o. Enya wadri se wawie. Se de wo ye no. Wo ka se wo kwani se yai. Enka mpi bi wo han konsifo. MP kura no wa jimi no si fo. Sana ho so ye na appointment yi a won si fo. Sana ho MP a wusi so a wa anya wo ne ma yie no jimi na aju dwan ne ya si fo. Me dia me ye me ne ma yie. Wo ne ma yie. Me yie ni yie. Enka mpi bi no obesi fom kire se. Wono ahwe ne mode ba boy na. No no esi fam kakra kakra. Wo ye de no esi. Dem fa kokromoti ntu no abetu no. Wo so me so a wakwaje 120 million no. Na ko obesi fam. Ebi na wuye. Yo. Inu obi ani akontabuo. Ya da na besi. Ma wie bibia, inu obi ani akontabuo. Ani ade na wo fa nkrata ngufo. Mito wese. Na dia na wunim. Me den nkrata no gufo dia na wunim. Me fa obi atwa ne ka. Na from na tua ka. Me fa obi atwa ne ka. Na be fam. Fine. Akofo be he. Akos kwanti broni ba wo mu. Dia so na ka. So no ye fita anto mehu ade fufuo. Ade so na wu na be dia Abusuapanin. Yo, mate. Won so ma ade na sesa so ora na sa kwatugu. Ma fa ma ade. Me de ma ade ache. Me da asin. Ndim so na akra de senior me. Wa ka sa ye fi. Uso bia se wo gaya. Eno na ade nyini. Se de me gaya eno na me de ko. Sa na tie. Why? Enka akofo yi sisu mi enfe no boy siki. Won ka na nkura abrem ti na do boy siki. Mo piafo. Wa hu. Wa ya ko hwini ama sa boy siki mi enfe. Se de wu so udi ma agro no. Udi ma agro sa na. Udi anyini ya. Wanu aye ya te se ma agro. Etu ma be to so nya me ya. Ha bi tu ma be ko na so nya me ya. What? Mesre kwa ene. Ibe se ehie. Ene kwa ndo ni. Ko confia se die na haban. Se so da akom su bu kon. Wo su mo kon dua. Wa bo de. Mini we kwa wa japade we. Twaso. Se me wu na nka na minim se. Eya papa ka be busa akontabuo. Eya papa na da akoma ka be busa akontabuo. Eya president ko mu sa mumam. That's why one day bia we say shirt into ohuru de amamu ye. Na bia president to say shirt into ohu book mu ye. Wasia. Who can do smack kadu? So look on na be wako. Dabina pani for me no maka fie me dabia ho tom ho twam ho. Ye gi e ho atuma ye moja wa abusua nim. So ono na na nti ya no waye na mane kwa. Me dey we say kra te me ni ate. Na de pesa me chiro. So ya de. Kra te me so. We degree book we. So jawa di nyama kenton so ma focus ku na me ma bra boy si. Busia ti se kwa fan kraja ben. Uwachi Abusia Enne Abusua Mabusia Enne Abusua mpa de pakura.